Mema wakwa baba confidence back TV Asante Mampong na yebutua yedi yejuma na sede ya hye bose brano yede enipa ebebremo ewo saa kasamfonyini nsu enenso ebredru so se adefefe dia se wofiri kumase ebawura Asante Mampong ewo ekwanso obo ade edi dum ye no yeni mu bedi hu nkomo kakra me kire Mampong kun no sede ofiri jamase na wuwura mu abepie nintin sede ne kama esiye ene sede nwura mono Mampong kun no sede de wafa ho ebedi danse obade ensa no adwuma a eye kama pa na eniema ahodo na obehu no ewo Mampong kun sede medi kan yese wura Mampong kun na obedi kan apie jamase se ufrik mase na ba obepie jamase na wafomu a befa kun no fumu ade apie nintin na abusua de etie ne se obade ensa no anyuma fefe na ewo Mampong kun no oba obehu abotan kese kama pa enwura ekwoso kama na amena donko enumu nnua ene moadoma ahodo ewom bebre de nia enyasem ketwa yentimi emubodi na niema wonwaso miensa bi wo mu a epese me ni wudi ho enkom ani gisem ne se abakosem ba kwa yate ewo mu ne se saa edin kontonchi ebu ahu akuma nana no se Mampong kun mu ene ma yenya saa kontonchi ebu ehu akuma nana no na empanifo ekire se tete ho no abra na empanifo eba beyi ekwan atokun no mu ade apie nintia kopia Asante Mampong no na afidie bia ni ho anase mfidie akese bia ni ho ano wodidi wonjuma na de tie ne se de ye frɛ no matoki na no mu kire se na omudi eyi kwan na anwanwasɛm ne se matoki a na omudi di djuma yi ebuo ni nti ye se ne hweta se de ye kora na wodi bedi djuma enche britia wa bi na ano atoro anase ehi eno ena mpanimfo edi nya se Mampong kontonti ebuo a ehi akuma abusua yembonwura mu na se ade fefa a obo ade de adom ye sa no emu nkomo edoso pa mpanimfo ekire se ekun ni mu ho no okwa ebuo ni bia ye se dan a tokuro dem a se enso tokura na wunya ho ekobo adwa wase a enso no ebi enkan na emfa ho se opebere biara ekun ho no ehye no emoadoma de che de medi kan no ebi da so wo ho pa na mpanimfo kire se Asante mamu ha de ope baby amwantia headquarters pa de a ene Asante Mampong ekun no emu mpanimfo aka asoso se tete broadcasting dan a ewo botan ne soro do ho a ho no kra no sa amwatie ya ye kan omo ho asemi ahyase no abra na mpanimfo eba besi broadcasting dan ne ewo soro ho no omanko hu mpanimfo ene omo anya enkasa ho ana omankyere omo kwan enyi akwan ama omo se omo betimi aye omo adwuma no amana kodwo enu nti emwatie yi se mpanimfo no eye edan si wana so omo di dwuma kakra esi wo no omo gya kokwa omo beba adehye na emwatie yi aye ne sei susuru omo bubu no ama omo sa ahye foforo kopem se mpanimfo ehu se se omo kona nanom ena so na omo mo begunsa ansa na omo timi atoa so edi won dwuma obo ade adaroma ade a wode adum yi ya ye nana se etua bebio otekoko so Asante hini wotwam ewo kun kese yi mu aba Asante Mampong ni na chi bebia ise nana se etu gina wagunsa ansa na watoa so ye ya nkase yakwasi amankwa afifa enso abra mpanimfo kire se ye bechi na ye de ne konkran ne oduru ye no osere mpanimfo si ye mani nyina wo mompaye wonyi apaye ansa na omode na atoa so abusua yedi mu besi ha ye bekwa aba na nkomo ahodo wo ho bebre no ye de beba abedan mo aha confidence ba TV Asante Mampong yibutu a idi ejuma kontonchi ogoni akwana ye amani amponane yedi akogwaje tata Mampong kontonchi framo abogoni ani trenyo kwatokwa yedio pasa okuna chasio asi achakwan openini wani okuna chasio asi achakwan openini wani yebo kwa no kotu asio no frititi odman kuma Mampong